Ɛnɛ no ankasa no mepɛ sɛ mene atiefoɔ ka asɛm kakra bi nti no CJ yes. Wei nkyɛ nti baabi a wɔ biara no tue mbole mi nga nyɛ ofa na tetɛ numoduro mmɔ oyi wala dɔn CJ afei woka wo deɛ no. Ɛsɛ mehwɛ o. Mene atiefoɔ akasa wie. Wokaa ne sɛn? Ah. Si so bio. Saa si so bio sukuu no deɛ wotumi ne me nkɔ saa sukuu no. Atiefoɔ ate. Atiefoɔ ate. Na na mente ase anka mekan. Nti wokaa ne sɛn? Wokaa ne sɛn? Mese. Tuembole minga nyɛ na eh, wofa ne tetɛn numɔduro mɔ. Okay, nti no. Na tetɛn no wobisa waa na wogye so? Dabi sɛ megye so ɔmo nni ha nti megye so ama wɔn. Ah, okay. Meboa. Okay. Adwuma no maka kyerɛ sɛ yɛkɔ school. So ate aseɛ? First eh, word na wo use wokan na ɛyɛ dɛn? Nkran na wodi kan kan first one no. Ɔkɔhwɛ phone so ansa. Oh dabi me me de to eh, vibration no nti no. Nti first word na ɔkan no yɛ dɛn? Wopɛ sɛ menkyerɛ wo aseɛ? Daabi, ka ka kyerɛ me. Manka sɛ kyerɛ me aseɛ. Ah. Tue mbɔle na ana? Ti so bio. Ade na ade na de na ɔpɛ so ɔte. Daabi, sɛ mante ne yie. Ɔnyɛ ɛnyɛ bɔne so. CJ, Sɛ woyɛ Nkranni na asɛm wei meka pɛ a, wɔ sɛ ɔte aseɛ. Nti wokaa ne sɛn? Mentii yɛ, ɛno ana maka no. Ayo agya. CJ ɔntumi nhunahuna me wɔ Nkran kasa no ho. Mmua ayo a. First one no wokaa ne sɛn? Atiefoɔ sɛ ɔmo yɛ aware, ɔmo ate dada. Na ɛno na asɛ kyerɛ sɛ nea wokaa no. Asɛm bɛkura. Yɛkyerɛ atiefoɔ adeɛ o. Sɛ me me se atiefoɔ. Ɛno na wokaa ne sɛn no? Ɛno deɛ ɛnyɛ w'asɛm. Mesa atiefoɔ. Atiefoɔ no woka no sɛ wɔn kran mu. CJ. Yes. Ma ma ha sɛ bɛyɛ me exam so ɛga ho. Exams na meyɛ yɛ yɛkyerɛ atiefoɔ adeɛ. Esi tue mbole mi nga nyɛ. Tue dɛn. CJ mempɛ saa. Wompɛ saa o de ma menka me me papers na menkɔ aso a meka meboa me meboa o de kan ka ka o de mini bibi aka o de bi sɛ bia wonim correct one no nti o de ka correct one no ɛtiefoɔ tuei bɔlɔe tuei Tuei bɔlɔe. Sɛ wonka bɔlɔe, ɛwɔ sɛ ɛfiri tue ne ka bɔlɔe hɔ no, ɛwɔ sɛ ɛbɔ mu. Wo kyekyɛ mu. Sɛ yɛ wo kyekyɛ mu, yɛn kyekyɛ mu. Yɛka atiefoɔ, ɛbɔ mu. Nti woka tue tue bɔlɔe, wo sɛ woka tue no, bɔlɔe. Mframa bɛda ntɛm. Nti woka ne sɛn? Ɛyɛ, menka bio. Menka bio wo menka bio. Ayo abata ayɛ atwa ma me sisi a wan. Abena to tama mɛbɔ ne owie pɛ owie na pɔso na pɔso no pɛ. Adɛn nti na wobɛbɔ? Ɛna mede bɛgya no kwan. Adɛn nti na wobɛbɔ? Eh. I'm happy. Yɛnkɔ. Hey CJ, na nra yɛ yɛ maame hyɛ aseɛ mfiri nano memenda. Eh, sɛ nano memenda yɛsi mu ahomakye. Na nɔpa na na maduru mu wɔ Winneba. Ah, me ne eh, obi akyɛ ma Kwame enum na akwaa na Mr. Lote driver na yɛkɔɔ. eh, Winneba, na ɛyɛ the NDC, the National Democratic Congress, eh, wɔn manifesto a wɔn kɔpa ho ntoma. Nti ɛnɛ wohwɛ dɛ wɔbɔ krataa no mu a dodoɔ no a ɛbɔ ɛho amaneɛ, nsɛm ahodoɔ, nsusuiɛ ɔmampanin dada Mahama eh, wɔba bɛyɛ mampanin, Ghanafoɔ ɛma no akwanya ɔbɛba na ɔde bɛyɛ adwuma. Ɛno akyi nso no, wasan nso de ato Ghanafoɔ nyinaa anim sɛ nnafua ɔha a ɛdi kan a wabɛyɛ mampanin no, deɛ ɔbɛyɛ nso no ɔde ka ho. Na ɛneɛ ɛdɔm a ɛbɛpue mu wɔ Winneba a ɛyɛ suapɔn no mu no, na ɛnyɛ dɔm ketewa. Na nokorɛ nie, adwuma no deɛ yɛakɔyɛ. Wɔn a ɛwɔ so yɛne wɔn di nkɔmmɔ, ɛɛ ɔmanfoɔ bi a ɛbaeɛ, dodoɔ no ara yɛne wɔn kasaeɛ. For the first time a mekɔɔ a manifesto launch a, mehunu sɛ, Manifesto no mu nsɛm no, ansa mpo na flag bearer frankatuni no ɛbɛba de abɛto dwa no, na wɔn wɔn de except abobɔbobɔ hɔnom a ɛnea woduru gender a, obi wɔ hɔnom a ɔbɛkyerɛkyerɛ wo the gender angle anaasɛ sector no nsusuiɛ a NDC amanyɔkuo no ɛne wɔn flag bearer no ɔwɔ. Wokɔ agric nso a, ɛno nso so no ɛwɔ hɔ. Yɛkɔ yɛkɔduru ɛyɛ mining hɔnom no, yɛhunu sɛ yɛwura Pepra Small Scale Mining ɛyɛ association no wɔn kandifoɔ baako kɔ ɔno na na wɔ hɔnom a wɔkyerɛkyerɛ no. Wɔn yɛ bisa sɛ ɛsɛ no ɛne kyɛ sɛ woyɛ NDC ne, ɛna ɔsɛ daabi, ɔmo ne deɛ association no ɛna party no to nsa frɛ wɔn, esan so ɔmo na ɔmo sector hɔ ne ti no na wɔn nso so ɛyɛ yɛwura Mahama ɛbɛhyia wɔn ɛne sɛ wɔn buebue nneɛma no kyerɛ wɔn no nyinaa no, ɔmo afata wɔn nsɛm na wɔn de to wɔn anim no nyinaa, wɔn de bi ahyɛ manifesto. Nti ɔno na ɛwɔ hɔ nom, wɔn kyerɛkyerɛ kyerɛ sɛ all angles ɛba no, health, job creation, big push ne mmaa bank yi ne adeɛ nyinaa no, na wɔn ɛwɔ ɛyɛ anamusifo egyinagyina booth no mu nyinaa yɛ wɔn ma saa nkyɛn no. Na sɛ yɛ yɛgu soɔ no ara na anagya yɛfa live no ara na yɛyɛ sɛ yɛmfa Winneba kurom na CJ yɛnkɔ didi kakra ne yɛm ne kwa mmienum ne yɛwura lote. Na CJ no kure nie, m'ani gye wɔ Winneba na aduane a mekɔ di yɛ deɛ, meka sɛ ɛne ne nyina megu so di yɛ wɔ m'akoma mu. Ah. CJ, medi yɛ wɔ m'akoma mu sɛ Aduane bɛn na akɔdi? Mesi mekɔdi fufuo na adeɛ wokɔ me TikTok a, ɛha yi deɛ memmɔ ɛyi yɛfrɛ ne sɛn restaurant ne din. CJ, woayɛ video no? Ɛwɔ TikTok. Karo fa maame fa video no ma ne fa deɛ to hɔ maame. CJ, CJ, ɛnam 50 Ghana, ɛnam 50 Ghana, dry fish a yɛde tu fufuo so maa me no, mesi metoa no mebɔ m'ani anisuo. Ei! 50 Ghana cedis. 50 Ghana cedis. Karo fa de to hɔ ma me. Maame hwɛ. CJ, meka sɛ koraa mɛwerɛ aho, m'ani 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 so Kafra. ataatae. Kafra, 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 kafra. Ei! Adeɛ a ayɛ abena pokua ayɛ deɛ na ɛsɛ ayɛ Awo ne sɛ ya, gya ayɛ me ya ayɛ ne ya, ayɛ o. Na n sɛ mmea no yɛ na metaa pɛ protest na Kwame enum na o ahweneɛ nyɛ hwee, ahweneɛ nyɛ hwee. CJ, hwɛ adeɛ, maame, lower volume. CJ, Winneba o, Winneba na me post adie na nkurɔfoɔ kyɛ sɛ hwɛ na wodeɛ wo Winneba na wokɔ de. CJ, hwɛ nam a ɛda fufuo yi so yi. Ei! 50 Ghana, 20 Ghana mmienu, 10 cedi baako, ɛnam yi 50 Ghana. Nam sɛ ei, Winneba ne ne ayi asukuufoɔ ɛkɔ sukuu wɔ university wɔ, CJ, wɔn mo brɛ paa. Wei yɛ fish a mofrɛ no sɛ yakoa mu yi o. Yakoa mu yi o. Nea yakoa mu de ne dua bɛhyɛ n'anum yi. 50 nkyɛn deɛ na ehunu 65 cedis, fufuo no 15 cedis. Na fufuo no, hwɛ fufuo no fitaa. Fitaa na fufuo no so no sɛ fufuo deɛ nka ɛpo sima no deɛ wodi kakra bi a wɔn ba wei ne mu mmerɛ nti wobɛtumi saa fufuo wobɛtumi bɛtumi de bɛyɛ 100 Ghana. Ɔmɛn CJ, na afei mi tie deɛ kyɛ sɛ Kwame enum ama mi de amemene nfe ne ahomete akoma yaw. Ah, ah, CJ, mi wura ho o. Ah, mi wura ho. Ah. Hwɛ aduane. Kafra. N sɛ menhyɛ da nyɛ fan of fufuo bebree saa, nti medi fufuo a mepɛ dry fish. Yɛ na mehia dry fish no dodoɔ ɛwɔ fufuo no so na matumi adi na adi. Makoma tɔ me yam na de aduane wei bɛsi m'anim kyɛ sɛ CJ. Kafra. Karo ayewa ayewa, fa video no bɛto ɔ ma me, fa video no bɛto ɔ na atiefoɔ hunu mako sɛm a mekɔfa mu. Ɛtiefo maa mo pɛ video no ahwɛ no, mo nya abotire, yɛde video no ba. Hɛ! Yɛde video no Hɛ! ɛba, yɛde video no ba sisi a. CJ, nti kyɛ sɛ adwuma no yɛkɔyɛ wɔ Winneba ne nyinaa ne adeɛ ewie yɛ a na ɛwɔ sɛ gya ɛɛ ɔ ɔ ɔ yɛse adwuma deɛ, woyɛ adwuma a ɛwɔ sɛ wo nso so no, yɛse adwuma yɛni fata na katua nti woyɛ adwuma wie a, ɛwɔ sɛ wodidi na yɛse yɛpɛ Na fufuo kɔdidi adi a. Yɛpɛ fufuo adi o, na obi dare te yɛn. Ɛwɔ daabi, CJ, awerɛhoɔ, awerɛhoɔ. Wɔn a wɔtɔn aduane no, wɔn nya mfasoɔ o. But CJ, me mebisa sɛ nti ɛnam yi koraa no, ɛnam yi yɛtɔn ne sɛn wɔ dwom? Ɛna makasa ha yi no nya deɛ a mɛbɔ 50 Ghana mɛbɔ cedis. Restaurant ne din, but Ya etumi tɔ bankye ne borɔdeɛ. Na nim ɛtɔ yɛwie ntoos no a ne ayi. yɛsɔre no, ɛne papa no bɛbisa mo yɛ okay no sɛ bra me menyɛ okay o, mekyɛ sɛ me menyɛ okay na atumi tɔn saa nam wei ma me 50 Ɔpɛ no cedis asɛm. because woba yei wo se ɛyi meat ne adeɛ adeɛ wobobɔ ebi aboɔ, ɛna me se me deɛ mempɛ salmon, sɛ memi sɛ m'ani nye salmon fresh ho, ɛnam sɛ mepɛ dry fish, mepɛ dry ne bɔ yɛ den, megye to menka se dry fish yɛ fo ti baabi a bɛkɔ didi biara dry fish ne bɔ yɛ den, but dry fish a ɛbɛtɔn ma 50 cedis no, Wei ketewa bi. Wohunu sɛ wɔwe nam. Ah, na ɛnam 50 cedis. Ahu. Ɛya. Nti wo deɛ mekɔ ma ne mu kwan biara so video no Video ni bɛba. Ɛbɛba. Video so ni ate bɛba. aseɛ, video no ɛbɛba. Na yɛgya yɛwie biribiara, wohwɛ mpanyinfoɔ NDC mu amanyɔkuo mpanyinfoɔ ɛbaayɛ ne ɔmo adwuma mo bɛyɛ yɛ deɛ ɔmo bɛka deɛ, CJ, maame mo bɔ bi so wɔ ha nom, na afei mewie ɔmo deɛ no a ne yɛasan so aba. Ɛnora Movenpick Hotel hɔ. Na ɛhɔ nso deɛ no yɛde atoa so. Na wohwɛ ɔmampanin dada John Dramani Mahama ne n'anisoadehunu a ɔwɔ de ma Ghana no a, ɛdɔɔso. Na ɔman yi sikasɛm no, ɛno na ɔmampanin dada rekyɛ sɛ ɔrebɛ revive ɔman no sikasɛm a ate atɔ nsuo mu no. Nti nsɛm ahodoɔ a ɔde to dwa, bɔhyɛ ahodoɔ a wɔde aba no nyinaa no yɛ deɛ ɛbɛsesa. Na manifesto no a wɔpa ho ntoma no, ɛsɛ mmabun bɛnya nnwuma yɛ. Ɛno da nkyɛn nso a, sɛ ɛba no y'akwan, ɛba no ɛyɛ yɛ hospitals, sane sɛ wɔkyerɛ sɛ covid baeɛ no ɔman no nyinaa hunu sɛ sintɔ kɛseɛ ɛwɔ yɛn health sector hɔnom a ɛwɔ sɛ adwuma ɛkɔ wɔn anaasɛ ani kɔ hɔnom. Ɛno nso so no, ɔmampanin dada Mahama abɔ so. Ɛno akyi nso no, wahyɛ Ghanafoɔ bɔ sɛ wɔn ba bɛyɛ mampanin a w'asetena mu ɛbɛkɔ nkan paa. Nneɛma ɛbɛsesa ɛwɔ w'asetena mu ama yiedie aba. Na wohwɛ a yɛ maame Jane Nana Opoku Agyemang, nti ɔmampanin dada Mahama ɛna gyina ha yi, ɛna okita ɛyɛ manifesto no ne book no ɛna ɛda ha yi. Ewie yɛn nso no, ɔmo kyekyɛ ma media, kyɛ sɛ obi a wɔ obi a wɔwɔ media platform deɛ si gye ɔmo de ma ɔmo make no available to obiara ma yɛba yɛ yi yɛde aba. Na ɛna ɔmampanin dada Mahama gyina mfinimfini yi, ɛna Professor Jane Nana Opoku Agyemang gyina ne nifa, ɛna ɛyɛ yɛwura Johnson Asiedu Nketia gyina benkum. Na general wieyɛ na wakɔ hwiri tɛ kaa na pampam na kyɛ sɛ ɛne esi gye ɛfans nko a ɛna general ɛgye ɛde kɔ. Na nsusua no ɛdɔɔso, na wohyɛ mu a de kɛse ɔmo sɛ no ɛba abɛ push ɔman economy no, ɛyɛ saa the big push a ɛno nso so no ɛka ne nhyehyɛ ahodoɔ a wɔde ɛba a ɛbɛsesa ɔman no ho. Daily Graphic aboɔ ɛno nso mu amaneɛ extensively, ɛne ɛda front page a ɛka ɛho asɛm mu no ɛdɔɔso paa. Na ɛno da nkyɛn so a, CJ, ɛnora yɛbɔ ɔmɔden a ɛbɛ bepie mu ɛwɔ Nkran na nwumire nonum na ɛhyɛ ase wɔ Movenpick Ambassador Hotel hɔnom. Na ɛneɛ mediafoɔ yi, obi a onya invite deɛ na ɔwɔ hɔ, obi a onya invite na ɔwɔ hɔnom a yɛn nyinaa yɛkɔ. Yɛn nsɛmtwerɛfoɔ bɛyɛ 200, 200 ɛna na ɛwɔ dan nim. Na wosi wei no ɛyɛ different kakra san sɛ ɔmo ma regions ne nyinaa no ɛbaeɛ. They were represented. Ɛne ɛmi Eastern Region foɔ yi, mihu mi nua bɛma nsɛmpawura yɛ a ɔno no ɛwɔ yɛ Ɔkyeba fi FM station yɛ ɛwɔ Afima. Afima nsɛmpawura baayɛ, mmea mi nua bɔ ɔba ahema nana yɛ mmiriko agu FM baayɛ ne kyɛ sɛ da da dawuro deɛ sɛbi nyinaa na ɛwɔ Nkran ha yɛ movement. Dawuro nso sɛ yɛn nyinaa yɛ Eastern Region ti na ɛho na ada ɛyi guys a wɔn firi region ne mu baayɛ. Mehwɛ, menka sɛ mehwɛ TV no so no, mehu dawuro a na mehu sɛ dawuro nkyɛn na uzi ɔbaa fɛfɛ ɔte hɔ yi nam sɛ Yie. CJ, nti akɔ sɛ mekɔɔyɛ no sɛ mea meduru akora na 5 abɔ. Na sɛ wodu hɔ ntɛm paa. Manu baabi a wokɔnya- ɛhɔ no dabi, mea no CJ, menyɛ obi a yɛkɔ event a mepɛ akyire tena. Mekɔ school nyinaa no, meba na nim hɔ koraa ma mede seat bɛba bɛsi anim atena ase. Mempɛ akyire tena. Nti wonim sɛ mewura dɛn na afei na 5 abɔ a mehyia Dr Bawumia wɔ abɔnte, but na ɔnya mewura mu. Nti mewura mu ma wo sɛ akyire hɔ nyinaa yɛ ma anim seat no nyinaa ɛda mpan. Mese how ɛne ne mekɔgye akonnwa na merekrutu dawuro mu wɔ m'akyi nyinaa bɛka me ho wɔ anim hɔ so, wate aseɛ? Ɛna ma megye front seat saa no because na anim hɔ nam sɛ mompɛ CJ na nneɛ yɛde hyehyɛ so. Doctor ba yɛ o yɛkyeakyea yɛ ne adeadeɛ na dwumadie no hyɛ aseɛ. Nsɛmbisa no deɛ na ɛdɔɔso, nsɛmbisa no na ɛdɔɔso. Mehu sɛ bebree no a ɛna na ɛpɛ akwanya bisa asɛm no bi a ɔmo anya akwanya no a kyɛ sɛ ɔmo amisa. Ɛsɛ medeɛ no mede akyerɛ wɔn. Wode akyerɛ me, wode akyerɛ me ba miracle adeɛ a woyɛ yɛ. Mpakyɛw sɛ organize foforɔ na CJ question no mɛbisa, organize foforɔ na CJ question no misa ba me deɛ ɛhan ne tɔ me so ntɛm before koraa so ba me questions a no mede kɔɛ ne wone sɛ ne mu bɛyɛ sɛ mmiɛnsa na nkurɔfoɔ de kɔ dada o. Questions bɛyɛ mmiɛnsa na nkurɔfoɔ de kɔ dada bato de si ne gyina ɛnan so. Na masɛm hia mmienu titiri, mmiɛnsa mpo ana baako yɛ galamsey sɛm yi, because ɛnɛ wokɔ Kwawu mpɔtam no bi a, wonim sɛ galamsey na duru hɔ a kyɛ sɛ yanom ahyɛ aseɛ de wadawada mfikyire mpanyinfoɔ yɛ deɛ ɔmo bɛyɛ biara wahu. Ɛna afra mu nso a 2016 mampani Akufo Addo ne NPP hyɛ bɔ sɛ wɔn de ɛbridge bɛto afra mu nso ama yɛn bɛsi ɛnnɛ CJ yɛn hu hwee. Mfie 7 ne fa nie. Nkɔkɔɔ Sports Stadium, 2020 ɛna wɔn kɔ dwiri gu yɛ sɛ wɔn bɛsi de ama Kɔɔfoɔ ne Nkɔkɔɔfoɔ. Bɛsi ɛnnɛ CJ yɛn ti kita mi ti gya mi. Sports Minister April mu na ɔbɛka ase by end of the year na wɔn bɛwie. Mede video kyerɛ wa CJ, wobɛsu. Nti na mehia no yie na Dr Bawumia kyerɛ sɛ stadium no deɛ agye ɔkɔbisa Sports Minister. Nti na dawuroma ɔmmisa no na ɔma yɛ no yie san sɛ adwuma akwawofoɔ ɛyɛ de ma NPP ne a vote akwawofoɔ de ma NPP no, ɛnyɛ baabi a wɔsi kwawofoɔ gyina nie. Nti ɛno deɛ, ɛwɔ sɛ mpanyinfoɔ no pɛ ho asɛm ka. Sɛ deɛ ɛno akyi nso no, nsɛmbisa no bebree na ɛkɔɔyɛ ɛba no taxes sɛ wɔsi 15% VAT ɛwɔ electricity so ne adeɛ. Ɛno akyi nso no, betting tax mo ne levy yɛ abɛyɛ e-levy ne adeɛ nyinaa woso bɛyɛ firi hɔ nom a, adan nti na wotwɛn so ba bɛyɛ mampanin ase na ɛnɛ yi a wopɛ akɔnya no, wonyi mfiri hɔ ma ɔmanfoɔ no nya mu gyidie? Na ɔse a sese no ɔwɔ limitations, esan so yɛ mampanin abɛdi akyire nti no, ɔno ne nsusuiɛ no, ɔntumi nka so ɔde yɛ adwuma. Ɛna budget kurɔmpo ɛkɔ mmarahyɛbadwa fie no, ɛnyɛ Dr Mahmood Bawumia budget, daabi, ɛyɛ ɔmampanin Akufo Addo budget na ɛkɔɔyɛ. Nti ɔno no wɔ ne budget no, onim deɛ ɔde bɛyɛ. Nti woka sɛ ɔnkɔyi saa taxes, ɔno soso sɛ ɔbɛyɛ afiri hɔ no a, ɛbɛyɛ den, ɛnyɛ yie, san sɛ nyɛ ne budget a. But deɛ ɔno ayɛ ne budget a wɔde ba deɛ, obɛtumi aka sɛ wei ni, wei ni, wei ni, wei ni, wei ni, wei mfiri hɔ nom, san sɛ ɛyɛ ɔno Dr Bawumia ɛna ɛde ba. Na baabi a ɔka yɛ asɛ in the past yɛn ɔka yɛn no na ɛtrend paa yɛ sɛ ɔsɛ sɛ ɔyi ne nyinaa firi hɔ nom yɛ saa adwuma. Ɔbaa, no adwuma bɛn na ɔbaa bɛyɛ? Adwuma bɛn paa na ɔbaa bɛyɛ ahu? Nti ɛno nso so no, ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ nom a wɔka yɛn nsɛm no deɛ ɛdɔɔso na ɔbɔ krataa ahodoɔ no bebree no ano abɔ ho amanneɛ. Wasan so aka sɛ ɔmampanin dada Mahama ka sɛ ɔmo ba bɛ reset Ghana no, na ayɛ sɛ wo phone ɛɛtete wɔ na wakɔ flash so biribiara sigye na ayɛ foforɔ no. Ɔse Ghana yɛatra resetting, enti ɛyɛ upgrade na ɔman Ghana hia. Sɛ ɔka so bɛ reset Ghana na deɛ wankasa koraa woyɛ yɛ mmere bi atwam ne ɛnɛ deɛ obi abɛyɛ atoa so nyinaa, na kyɛ sɛ ɛnyɛ papa. Nti saa aborɔfo reset na ɔmo ka no, Ghana ɛnhia reset, Ghana hia upgrade. Baabi a yɛwɔ naa no, ɛna ɛwɔ sɛ yɛ upgrade kɔ yɛn anim. Sɛ CJ phone ekita ebi a wɔwɔ hɔ nom asɛ iPhone koraa bɛyɛ nɛ akɔduru iPhone 16, ɛyɛ upgrade, upgrade, yeah. ɛnyɛ reset. Ahaa. Saa na wɔkyerɛ sɛ wɔsɛ mpanyinfoɔ no ɛte nneɛma n'ase. Na wasan so ato bi ama ne ɔmampanin dada Mahama sɛ ɛberɛ a na ɔyɛ vice president no, policies bɛ na otumi de yɛ adwuma baako kora wantumi amfa ma ne nyinaa no da. Wɔbɔ krataa yi ɛbɔ ho amanneɛ kyerɛ sɛ ne yi deɛ, ɛyɛ NDC manifesto, NPP Dr Bawumia media engagement a ɛkɔ soɔ ɛna ɛdi ahim ɛwɔ dodoɔ no mu a ɛwɔ dodoɔ no mu. Na no nso yɛabɔ ho amanneɛ anɔpa yi ɛwɔ Nonsia kaseɛbɔ mu. Akwanhyia a asie si gye ho sɛ Kofi Agye ɛgye ho asɛm aba. Very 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 unfortunate a moafoɔ bi ahyere wɔn Ɛyɛ asɛm nkwa. O. Da ɔbɔ krataa Today ɛbɔ ho amanneɛ wɔ ne fa a ɛto so mmiɛnsa. Ataa baadze no ano no wode sɛ woyɛ Fantini si gye bɔ so ma me. Ataabaadze. Ataa baadze. Ataabaadze. Mefa no saa, ataa baadze. No. Wo sɛ sɛdeɛ ataa no yɛ ataa no. Ataabaadze no ifi Ɛdena na ɛkɔ ɛyi a ɛdze wɔn enyim akyerɛ Takoradi no. Ataabaadze wɔ hɔ a. Ɛhɔ na Ataabaadze Ɛnyɛ. wɔ. Twɔbaa bi koraa wɔ junction no do hɔ a. Ah, wɔ hɔ deɛ, menyɛ sure sɛ saa nam wɔbɛtɔ ama yɛ 50 Ghana. Wɔyɛ edwuma kama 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 kama. Ɛnyɛ. Nti awerɛhosɛm a ɛsi wɔ hɔnom, akwansi ɛsiiɛ Cape Coast Takoradi highway kwantempɔn no so ɛwɔ Mfimfini mantam a nnipa bɛyɛ 12 ɛna ahwɛ ɔmo nkwama, bebree no ara nso apirapira no. Ɛno ɛna dabɔ krataa yi ɛbɔ mu amanneɛ. Ghana National Fire Service, ɔmo a ɔmo wɔ Cape Coast, ɛne Ghana Police Service, ɔmo nyinaa kɔ si ne hɔ no kɔkɔhwɛ ebie kwan mu ma kyɛ sɛ akwantufoɔ kɔyɛ. Na Kasoa na yɛgyina nso, ɛhɔ nso ɛna shops bebree no a ɛwɔ Kasoa New Market no, egya tɔ ama shops nyinaa ahyeɛ. Baabi a sɛdeɛ system yi mu ayɛ paa Ɛyɛ asɛm na o. wo shop hye a, monko sɛ wate Na monko sɛ paa. Abena, Kofi Agye nkra a wɔde ɛba after Memenda no, NDC amayɔkuo no wɔn manifesto launch no, aberanteɛ bi a ɔno no wɔyɛ Awutu Breku NDC branch youth organizer, wɔn wie manifesto launch na firi Winneba ɛba. Ɔbɛnya akwanhyia. Ɔbɛnya akwanhyia ɛfiri mu. Ooh. Emmanuel Apia. Oh. Emmanuel Apia. Wede ɔnkɔ Nti sɛ. ne mfoni ɛda Facebook sisie Ɔnkɔ yi a sɛ, ɔnkɔ sɛ. Wohwɛ mfoni wei a, ɔne former president Aw. JM. Nti Aw. Emmanuel Apia Aw. ne mfoni ɛna ɛda Makɔyɛ ɛda event Facebook. kama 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 ayɛ successful, ɔnkɔ sɛ NDC amanyɔkuo no national, regional, constituency, monkɔ sɛ paa. Aw. Ɛyɛ Aw. asɛm o. Aw. Kyɛ sɛ anadwo no a anaasɛ adeɛ kyeeɛ, yɛn sɛ ɛba anadwo no ara o. Ɔmo yɛ adeɛ, ɔmo pɔ ntɛm, CJ. Ɔmo pɔ ntɛm. Ɔmo pɔ ntɛm. Ɛno nko ara deɛ, maame fa mu sɛ bere korɔ ɔmo hyɛ aseɛ no so, 1 bɔ twa mu so, ɔmo yɛ sɛ ɔmo bɛhyɛ aseɛ 12. 1 bɔ twa mu, nti me ne n sɛ wia na me ne Gordon ɛkasa no na mebisa no, ɔka so ɔmo bɛhyɛ ase, but ɔmo no ɛmɛyɛ 5 hours, 6 hours kasa tenten biara. Nti ɔmo pɔ ntɛm a na ɛhan wɔ mu a wɔn a na ɔpɛ so kɔ deɛ, traffic ne wɔ mu. Traffic ne wɔ mu na kwan na ɔmo yɛ no nso so, nti no yɛn traffic wɔ baabi baabi a ɔmo yɛ adeɛ. Timing ne deɛ, ɛwɔ solid. Ɔmo boa kwantufoɔ dodoɔ no nti CJ dɛbɔ krataa no deɛ, dodoɔ no a yɛ aba no ɛnam deɛ to ɔmo ana wonim sɛ yɛwura Alan Kwadwo Kyerematen, Movement for Change, ɔno nso nto abɔ ɔde hyehyɛ so wɔ Nkran ha sei no, ɛdɔm a apiepie kɔhyia no ne deɛ, CJ, ɛsɛ w'ani, ɛdɔm. Movement for Ɛdɔm. Change. Movement for Change. The ɛne Great the Great Transformational Plan. What nipa na ɛno na ɔmo kyɛ sɛ kyɛ sɛ support ne base na ɔɔ build no ehu paa de ma yɛ anom. Ɔmo kyɛ sɛ ehu yie paa. Nti ewura Alan Kwadwo Kyerematen so deɛ, ɔde hyehyɛ so wɔ Nkran ha sɛ yi, ɛbɔ ntoɔ ne nyinaa no, egyina ne nan so kama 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 yɛ a ɛdɛwɔ krataa yi ɛbɔ ne nyinaa emu amaneɛ esi. Ɛna ɛma Ghanafoɔ nyinaa resi mu sɛ ɛba no abatoɔ no ɛne ne pɛpɛpɛ ne ne fan yi a bibie ne hɔnom a ɛbɛsesa. Wɔn de bɛyɛ adwuma kama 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 ama Ghanafoɔ nyinaa nya gyidie ɛwɔ abatoɔ no sunsuanso a ɛbɛba abɛtɔ abɔnten no mu. Ti CJ, dɛbɔ krataa no deɛ aba yi ma bobɔ bobɔ bi so nyinaa ɛde ama wo.